Santi Achim North District aha ene ba behwe se afe no so ye na kuafo no ba ye de gu form sen na sen ena sie kono sanse ye wukro akasiem esi we boa ye de bode boa ye de odua no sen no faso dua no na kwan be no faso ya eyi enu ne ya bawura fu me ba betwetwe ho komo enimeko bi adaroma omo no boa amadwumedi etumi eba so Ofa fertilizer AJ Africa ana akwakofa aba se wa ye fu na pese efu no ekoyie de na uhia Ofa fertilizer ese de uhia nyina no fa de be ma wo mo anketo ha adwen wo efu no so be pam wo sanso na efu no sire be ye prom na wo twa ne do so no so Ofa de be ma wo na chese ugina fa akona de uhia nyina no what amount mo de ana kope bi na to na fa ye wo efu no entumi enkoyi na de wo ma ye de ne se eye Ghana eye wudro bi anim Ghana heya enua ne atwetwemu kama ene ede aye enti from 055559277 na woni Ofa fontwe ko ba bia wo bia o Ghana bia no ebi wo nchen wo moton bi koto bi na fa di dwuma sanse na makwa dwuma no atumi akoyi sanso na green fet organic fertilizer se wo kokofuo na basi kokofuo no so de eno ani green fet eye nkokwa jana na ede aye eye pa woni na pebi na wo pebi a ebeboa na de wo ma yeda ne se rafu bi koso to tobi na wuti ye aboso no beso na akwaje 4000 3000 na de aba oboto no so bekoyi ede ama na wo de ayo nyuma ko wei eno mo se yentwetwe nkomo emfa kwa adwuma ho ewo Asante Achim North na ewe afumu de body phone ye timu ntie betwetwe nkomo ne ahwe kuafo ye body no kwa mo fa so ene ntutu mo tutu abody dwuma etime koyi yentwe homra yeba yebetwetwe nkomo Aiko Ozafe mo akwaba afi yenkosine ni mani antwe nkomaja memo aiko e ya aja na me ba cho wodi ndisen efeme Alhaji ya Frempong Alhaji ya Frempong wona na obo musician na obo nwum ipate on dey no dey ke Frempong mi dey ya Frempong nti we ya Frempong me dey ya Frempong na ba Asante Achim agwa obi aka obi ehun Alhaji dey Alhaji ya Frempong ya freme o frekra mu de okay mi papa na free bi mi dey bi na ede na papa free no one free bi na mi nkwara bre mu na misa na papa no e muslim oko muslim eti woko ya so dey mu ankramo so dey no me na eko no pam nkramo so atade ma me eti bia ma henkramo cheno mse Alhaji but menye kramo bi me ni fie man konkramo no bi mpacho dey bi edin de o jato ho sa no bi afre me Alhaji ya Frempong na Alhaji Frempong yenhwe abraba hyase adwuma ben na jadu wura mu bo se mekoye adwuma we ni magia ba me ku adwuma adwuma ben na ade hyase papa no ekuani eti ku no na edidi na chi aye ya na mani fie na me doburo ye bro adwuma kaka na me chi aye na chi mi papa no oye koko adwuma koko mpacho ewo petrensa mpacho Dwansa petrensa ho damba pefire okay esa Asante Achim ya okay tibra ni fi ya me bae no na me so be yi burufuo kakra na burufuo mu na chire no na chese wo how bebre na tomatoes nso ba yempotemu ha bro no yemma bro no nko bro no how ben ne ba ni se satam no ewura ba sa so pa edudu aso de tata plow tam ben be 1998 mo hosa iso tata plow na wo ye ewura so be ba ho na ta ni nye no bebre be boa isa etini ye bre pa na tomatoes ba ye kuro mu aseye tomatoes nze gidi pa na me de mo ko ye tomatoes ni mu ti tomatoes ni me ye ya ko si brebi na body gban san bae na ma me de mo wura body na me de mo wura body mu no isa boafo bi nti body ndie meka se edutwam si body ne san bae na body no ho ko ne san bae na se body dwuma be bo ase na wugya tomatoes ko ye body na ya ma me no me ma me se no ono so ekuani sa omo ye fuo no a omo ye koko no na edua body o mu ye dua koko body na edidua but atam de ne nya na kese se de na ye de adwuma na de ye na fuo ya me no otimu efu kese pa e kan do be se efu ya nkasa de ba bi amofra me ho no kan ho ha de be 50 acres ni wo ba ko wachiro no be se 100 ho na mo wa o be fre be ba no
isi apafo gu so omo yemu adwuma okay yehwe wodane wonsa eba abode mu debe na ma mo ahotoso abode mu se bia bode de sisika menye swakra na memre entosi de na mebre debe na wama oni abeje obode mu a chese de bode de se wotene so na wasori you started bode no okay na ye na edu ba bia bi no se enyu fertilizer na fertilizer pa no na ye use no no how na ho ne se udi gu enso to de be kama but opesia ayeko na fa buagu ana body na ayeko ani e fa sa kwesi se bra sa company we offer organic ayi de baba so ye hu sa company bi o mo chekere se o mo do mo organic fertilizer bi a se yusu a temu bi enso to enso anto efo be prob se de ti ampa anso are Canada no na enhwemu kire se esaya asase na ho ode na openisia utumi se me na fet ne twe body num ayi na ho ode no minim chemical na wo mu de na twe body ma wo opesi a ubi obi oyisu bi a na body na ese ko but they say I did the way on hwe de body etie it says from January to December sa na tie sa nsesa if you kro ben so de buy we no company no om ye no de om we kro mo om de you know Ghana ya company na Ghana ya na wo om de om yi hose ni bia bagogo ha sei enti ago ya na de tambia me to me de enti ehwe ebia na nimde foforo aba oma be cheche ne bia apart from say wodi offer be gugu so ebe yi no ebia na wada no wonse ni kakra bia bra wodi dua no body etimi bosum se ni odua no body me dua no August ya afie twem 2020 I didn't tell odua no August o sa si we nyina me dua so watermelon dua watermelon na me dua body no se nye watermelon kwa ni dua sa bi ka body no kwa chiri kwa chese so kwa na afo ha ba bia ma nnua watermelon no body de se bia hane akese enu de me dua ni July ayi akese enche ko ebetwa bi na eja abrabo nto aso ni abrabo sika dan ntina akodua watermelon na ase because waka watermelon but senke bia nka obetu edua body street then na ukodua body because obi wo ha ose asase no na ho odin wo form se de na wo kase kane no na enye yi no because me kodua beans na beans no anya ne masase no watermelon no odi pe sika na so odi nyane wasase okay ani nyina aboa ya me de to aye dwuma so watermelon no so no udua na haban no a pro no e kan sase no so boa masase ne kama pa ana kirewo ani de yen hwehwem so we ba bia odua watermelon no na we ba bia wa nua na dubre bia utumi se na haban me gidi se the beans haban no eboa sa na no so me de me fa de hu se boa ba nye no nko sa de we adwuma eye no fa adwuma we eye no se bedua bode na eni apafo na bɔ amana ni nyina ewie na ewe ye sokunu wo ankorem eti omo bɔ amana ni nyina na nipa so di achi na omo sesa nsuo no gu amana num ne de bode na tum ni akata so enti afifira na aba so kakra sei no enu abi na de bo spray e di spray bode na so ma bode ni nya hoden na haba ye sei tum yare kora ma so bode yare ba so se me no kwase ya ba bia manyu so bia eti betumi ye ko ha ma chiro ahwefo be hu woti yare ba so so esanse manfe bia nhye no fiti ase no akire ya mu se yare ba na yusu sa do bi dan ye kwa obehu ti se do we die be kan fuma Ghana for so bia nto bi pa na ye papa o hwe afu ye da ye chi ya so obehu we edida so last year me yusu bi asase kro no na me ya na me timi twa kia be se 4 wo so no last year na me so ho na me twa kia nsia body na kia ma nsia yensu de kakra fanse bra unya offer fertilizer no na wo ye woku adwuma na odua obode na yare na eba no sunsuanso ntise apart from say bia opesi no so mpensi na yare eba wo bode so a ensunsuanso a ye bone no na tise se yare na beba so no e ma bode mu say wa na kitwa bi wo so say na bode na fia kitwa bi di ho ba bi be say you twa bode nyina to go because bode na nya na ha kitikiti na ha nkiti ni tuya so ba bia yare na beba no but the use we say no so mu say yare na ba pe udi spray ye nu ano no hwe nu ano body no be say de na afo tie pepepe is ye ko hwa me di ho dance a kire o ba bia last year omu apafo ni dua na me ni ha e de do no short no na de sam so omu bedua timba na ha me kakra so nya hwe fitifi na efa so enso tuto no yare bi ba so enam ko pe we bi a kire akwai na na me no duru ho a
do we dey jai ya hwe dro ne mo ane ade nyina chi ade bi wo ha na obi nso sua akwa yesanse eyesua na wahu agri company for ewo ho echeche mu ne ade bode ya de enimdifo ne agri company for ewo asante achim no fa no omo se de be ne de ba efiri hi udua cha ne koba ne sa ana ono so ne hawa ewo no ho no omo akirem se efiri hi na eba eno de enye udua cha asase bi wo kwa enye so adwuma da ba se yare no ba betimi aba ho bia wonno ko da kura no yare ni timi ba ho na wo ya no se omo aduro bi koto duro we ye koto duro we se ye so na mo ahu na ya muhu mwa bi muhu se tani bi uhu abo bia ndi uhu abo bia se abo bi wo so ba bode na haban no ebe yellow na ni tinu a ese hane no na ye ketwa eti hane obi se ehwe soro ehwe fom na hane nkete ba bia be sie no hobode nya ese otwa to gu se si wa ne kakwa wa ne kan nyina obetwa to gu ade ka ba ko a esan ne nua wo hwa ba bia be sie no eho de nyina etimi kan nyina ma mi sa we se yesua ade ye wa apem apentu enyetia apentu kwaku body tuntum oni aba wo body bi a on dey so we dey ma hoden wo form ti kakra na yare akame ere bobodin wo hwa wahwe mo ahu se jakuani a wa yeku adwuma ko anim kakra wo body bi se body we dey on dey midua onno taade sa ha ne ba ana body bi a yare ne ka no bi a yare ne be se no body bi se obi e be ka no se ye hwan se ye hwan be se bi but de mahu ni se on se me chira on we edi bi dua ye no ba bi enu edi bi dua sa ya le nbia bo agi ba bi a de mamma je di pa ba bi a yamfa bi enua no na minni ha omu dua na de asante omu mfa na we na sa ba bi yamfa bi enua so oduru ho a nyem na meka jo we bi sa na ja na ha de na ye se yi na eduru ye de na hu ye pa cho company no ye ho advert omu ye ho me na mani nye ho se fertilizer de ye gban na mani nye ho eti amanfo nya omu se eduru bi abawo na madam ba ko ka so wa yusu bi ntimi nkotra bi nhwe na mko onse mafu eda kwa ho obi obetwa kwa mu bia bi sanse eduru be na de ye adwuma yi na mabo eduru edin a kire no omu etwa mu ko omu afu mu nyina nye sofo bia ye duro ya anse kire ne e duro ya sofo bia ma ada ye bia na sofo bi na bebo dabi ofa fertilizer ya ene ye di gu form dua ye di bi nso e bosu spray wampato so de wawudi ho adanse wa ba yeso aja yan trafie kakra nkomo kakra wo mu se ofa fertilizer sponsor UTV ayiko dwumade but bigidi se wani ekọ yi kakra wani afi kakra and say yes Russia Ukraine anti we ma se yes ka bibi kire o man mpanimfo fa yiku adwuma ho se o man Ghana ni ba edidua emu nsu aya ade we a udi ho adanse de hwe UTV ehu se ampa efo no mfoni ehu kire se ampa wo fo no ni adane ayefe enye no nko a me a metie yi me a me yere de bia ye bofre ahu onse ampa akoyi ese yentwetwe nkomo ne yanyintum no ma ne nya se bi kura nke betumi atrahye na nke nso akotom bia ma Burkina Faso ni nkaafo a sabe no kura de ese edituo enye amanyuku e anabi no kura ne pa ma man Ghana se na obeka de make se o man penifo a ne se we de yan ai di mu a we de nnua ne ade we kwenka ho ana ye ye crazy ka koto yare ye fertilizer we nu ne ma chemicals o mko ye nim we de ofa me se ye kwa betwa bode ama bode am de we bidua ye no kane na gba ekuro mo se baabi wo ha bode ne nye de bode ne nye de we ne nka bebi sa mo ye sa gwa mo bode nye de unu na efifi na sipo aye kokko sa uzu se dro we ya ofa bode na nse me de bi kwa akra e ko ma my wife de me kwa de na bode de da auto fi na me se fimi amafum de me de offer fertilizer na de bia me di ho adanse e che mo edua ye no efimi amafum se de ma bode na me de ka de me ka che Ghana mpanimfo ne se yesre won we de efie mamu hawo onwa dawroma enya manyosem to nche na se onipa na wo ye so ye die yon so edi o ma ne mmoa nye nkra we mra na mmu akuafo na ye re bebrebe abayes we fie na me nu se chemicals ni bi wo ha mmoa chemicals ni bi wo ha ye kura spray a ebo no chemical bi wo bo na so an ye obinya effect we de esan se organic nti mistake bie ni ho etika mesre aban na o man mpanimfo se sa company no wo ye we no aban so na sen na se disika asem kwa na ofu aban mu wa no na o ma company nye kakra na ka o ma mu nyane fa ntrahye enkwahye so
na ba bi fo nso ba meto ye nye scam fa mo a o man economy e bia na bode enti na bia wa be hia o kan o fa bae na bode nkwa na wo ye ana se wa try won sa wo ba bi fufuro e wo bode fo me won kwala me no mo ye dwuma se yo tomatoes fo be se be 10 acres so da baby ya abri ayete ye duwe bi na ye omo e nyame kwala anya omo yakogi aduro se manfo believe si akogi aduro se ye ko sofo bi wo se de tomatoes no sitie no na haba se etum yare mam enua na de yesa bo spray sa di eno so eboa kua dwuma bia me de me hu de kua dwuma bia ofa iboa pa eja mi sa we obo ho a enuo ni ade de uduro wo mu ya uduro ni ade ede bia na akua fon so je sebe wani ma maso de ka ho obo ho a se ade na bro udua na du na ohwe menu abo o ma du bosom yansa na wabo enkyerɛkyerɛ a ɔmo kyerɛkyerɛ no asudie no wogidi sɛ no ka ho bi anaasɛ aduro deɛ baabi abadan na to bia ɔyɛ de ma ho dabi ɔmo kyerɛkyerɛ no company no me kɔtɔ a mani afi kakra me pɛm nsɛm misa me bisa company no ɔmo hɔ no sɛ me pantwa aduro mi nya ne dan sɛ ne si apply no na ɔmo akyerɛ sɛ ne dua sɛ no quantity de gu ayi tank mu na e bɛsi sɛ de dua na udua ne pɛgya kakra said the quite before I made no near the spray board and so you know, made the video moment so pa. You do have been watching me, me cook home nipa, company no, mamma coffee biba, ever said the may and no. Timmy mom da baby, Mr. Mimi Jumu dipa and as I am sure, I did go me Manuyam Ducacra, because I said me baby, but the grass will not be as a cuckoo, no be by baby a chum, no cuckoo also say, but. We na obibi ho wo yusu ofa mfiese ni na yeja body mu dua se dumbire bi wa na motu odiegu wadue wodi bi adua bi atwa so ma eso apa ma wotu eguda wo ba ko bi da kire ha se na body dada na metu egu adaje omu eno so we kwakohwe eno kwa de feke ha sa du we se nti asase no kwa an first one na me dua ne anya so adwuma da kwa anya fesa dua first one anya fesa de ba ya yetu egu na me kwala ne se da ade asase ma na ho kakram se me die du we se di nti emfa nye be se na na okohwe a se de fu na si aye no se de fu na si aye no nti za company e die me tu omo so a sorry omo aboa me friend omo aboa me papa na me tumi nyina Ghana fo nyina afo se so person ekua adwuma na eyiye pa ya wuduro bia bibia ni use offer kane no body no se de na obisa me no edu ba bi wo ho a body no ubuma fusi se o ka se na mo ate ho asem no fusi bi wo ba use chemical bi manfo me use fertilizer me mo ferti bi edi use a ebe ma body na aya kakra kapa se na yi no so futu ebere kokokwa na obebu mu ne mu fita we di entisa ebe ye ebe bua kese bi bia normal because I dey organic bia normal pa ya se ebo mpaya na wanya gidie so ata akiri apart from say we use offer no we for see it say say we do afo mu ni say bia okrakra board there say we dom ne ade na no so wudi adru na wode aye ma wo a wase me phone board there no me dey offer ye no board there na ye fenti makwa akoda e bia be ba na bi fufura efuas we for see it say afo de said one am be di ho adas bo mo say sitie me tam bia mani wo ho me ni adwuma bia ka kana de ohwe YouTube so hu se bia me ye we kabra me spray offer that kan ho me spray offer na kan ho we a me bo we decide de kum ewure wase no e kum wure ni we a tam bia wo na mu nso a na wo de aso ne ade bobo na tien kakra gu bode na se na ma na ho de tam bia na bobo na tien kakra gu bode na se na ma bode na wo de bode gina wo hwe ni dua hu se yes on se ha ma bobo bia gugu we no ma se tam bia na bobo gu ase tam bia no ani wo ho na ha ban de beba e be se de edwan no ate afiri ho na ha ban de beba e be se de edwan no ate afiri tam bia bode okay anya bibia de bat on se progu we bode na se a ema emu ankete kakapani ade ba bode na se okay on do an we ya no mo se bode no di bebia wo yi eyiri firi ho bebia wo yi na bode na e free na offer no so boa no na offer no so boa no di how you kakra tam bia phone dia hwese o ma ewura emase so use offer say dia no wa na se a yes about the tam bia no boase ba bi wo ha wo hwe na bo enyi ya no bo pa me ado kama
Aja me no be wi nkomo atwitwe yɛse obrachiri de serie na wo ho kwadwuma wadane won sa fie buro waba ntos waba body mu kase sisi wani bu nkompo kakra ɛya na akuafo moni gie ne sɛ na mawerɛ ko so no sɛn yɛne yɛtuto mu fin kran bae ɛne yɛsi ntos yɛnsa ne de ama atensiri so nkran no dem na wusu kwani bi so na timwe mbo yɛ adwuma no body na okoto body ase me ne me ma yɛ 256 pro enso yɛdi kwani bi so na ɔte asa bre ɔte mpintin kwae yɛsi kakwadwuma ho nsɛm kakra sɛn na bɛka ofa eno kwasem nyame ani ye wo hawo bebre titru pa se body na ba ne tom se nye Burkina Faso ofo eno mba beto a wodi body ko adu nkran kwa na wodi kodwe mu ese ma nton wodi ko mu ese ma nton na du bebi ma be fa no fufufufufufu na ye mpi o ha no ni DC ye do mase omo no nam kwa bi so ye nhihye a enya Burkina Faso ofo atam bia ne body ne ba ye sport body ko Burkina Faso omo do omo ba de anse dwane ye pa ekota kra de Togo ba bia sa agudie ubi so obi obeka kire na de na ha dwen se be kane no body obedue beba hwan na eba beto ma wo body etwitwa body go ma ne pro enya tofo ebi ye de kogu ye park ne so a eton body no a ye be ya enya tofo se de isan se ekuadwuma ne mu atre nya bo ho da we kwa kire nti ya na Burkina Faso fo ebe bo an me kane no na metwa body pa so me tisi ne de ye umpa ne se use of any adna aboa me pa mo kwa me nsan so aboa me pa ebi ni sɛ me tuwe me catch us kwikwi ani mo bro ni se me mamienu e wo Legon se ya body ya me simi fie won kran body ya kuma me simi fie sabi o ye ni je body ya ye ni je nya bidi hwe abusuafo nya ni nyina afiri papa ye hia no me mani bidi kan wie school eso na me ye adwan kase nso na me hu ofa ide omo aboa me pa ba yɛse ɛya ma yɛkuma nantim a mate wago hada ba minim sɛ ne nto aso hɔ a mo nka bomu bo hɔ ada adu bi a group we na etwa so me dia brenti nyina bi twa kwa gugu park no so na ase sa nka bomu no sɛ ye ho nsɛm te sɛ nka bo da so hɔ na de to da bi wɔ hɔ a ene ma ne ba sa ne sɛ on se bedu bebi no hwɛ mafo kaka ka bi a 1 week kwa mentim fa ntwanwie na follow week na ye ba bi for de esa me menya botre na matwa ma metam abeso no me se bo de na sɛ etu ebi nimra so ebi enimra so enu na aneto bi a na ha se nyina di hie no so se utamos wakotwa weitamos wakotwa ekoyie pa ne se bia mo ye kuo nanka mo hye ekuo no ho pa ekuo no ho nti so obi fuma mo ye ndai okay mpanifo ntimi de etwena so mpanifo no twena so se bi etimi fan obo de bi ko etimi sisi ma wonton ezo ye ntimi nwo ma ne se ntini yakofan mpanifo company animu ajame no wie nkomoda ache ye beto aso ene yesi mpani to sa konkwala de mebunu nso mpeku adwuma eye bibi nti ana se mo kura na mo wo mu dada no sugetire kura mo boka ho binti na mebunu dwana ugidi se bibi hye ho a ma mebunu ni nye ho ana se debentia bibi ho eto bi eskasem ye kwefo wo ba ya ye opelon kura wunya bi wo ba ya body anso na hase na den wa we say fuzi den mabun obi ho nya bi obeye oniska na asasesem hwe kwaye da wo kakre asase wodo 100 ni 50 acres na nyame na bo obi concession say aban dia na abi omo dia mo obroni bi ya wo due nenu ofiri broni mzo ofiri South Africa mo ban South Africa ni tumba dia asase aga na ni upebi awu na se me kache wa efu adida so onya etu nyina to ago broni no body oba on compensate onye what ma asase no de fidie sim why na di asase ma broni no ene omo se forest for nje se aban asase na forest for dia ma broni na Ghana for mo ka se mo mpa dia ma yepe da bi ye no mo ye ka kire mo se ye Ghana for asase na na mo je to se ye gi ato ma nkirima na wo hwe obedu agukuru maka na ekuro kito na hwe de aye population wa agukuru nya sem keto a dodo no so mbe eku asase ko fa ne he ye problem pa no body edua ekwan so odu abe ho so mu dua mpampuro o mu dia asase be mpampuro o mu tunfo body nyina gu o mu dua mpampuro mo so mo de be intimi mpanifo bi so mo a o mo se kobisa ba me metumi akwa ba mo kobisa forest fo mpanifo no ya ka ensu ke hia o se dua na efi kwan so awo ba no bo ndi man no di man ya na edua nu afase o di man na edua nu afase
They said there's omba no dua body na come on twɛn na nka wo de twa na dua nua kwada bi oba ya no de fidie so betu nya to. Na se we de me mbo bi akutia de but asante man de asante achim ye wo na wadaroma na ekwa kusapon. Na asante man nyina so wo kurowura ote kokko so. Ene ye wo ministers ni DCs ni MPs ni ade den na mo sua bosu getire mo sra nya bi na ye tire mo akwakudu South Africa na nnua na ye ka se mu nnua Ebia na ye ne ye South Africa ni na mumusu ye kwa na ye so me bi na nye de ni nnua body ni nnua wo kwa wo manda wo be ya ya fa mu ni edu edigu mpampro pampro ni de ende nu kwase kromu afi no mo de aba ka nnua ni de a me no ko kira me akoma dua bi me am dua nnua bi so say aban de a dua na de mu free mo ban de concession wura no de mu free mo na mo ba no ye do e dua na ho yu sa no ai say wo mu twa no de ka mo me chance kwa na ke double de no na nka mo de fo say kwa bia so say enipa doso kana na no dawro ma ne aban dawro ma o munyi ba bi ntu ma nipa na aba no because o ba me fia ye nye kwa nka ne nipa be say 20 na ho say nipa be say 60 abusuya sa say yes say me kwa say me do ye fia sa say nya kwa nso ado edika ban momodia na nka o ma ntie yesu say yenso ye bo economy no body of the Burkina Faso so mo je safe ba emwa Ghana economy ya bra kan minister ba ko gba ye plantain festival no oba ha me de grievances ni adi nyina akoto na wo say minister no deputy em say 2 years you say deputy minister oba ha me de grievances nyina akoto na nim e MP ni edisi wa o mo tu won na mo tu say body we ya me no timi say nye DC any MP dawroma da bi ofie na say broni so oba betu body na to go me notice ahanso nye odia e broni for foreign concession ena edi mi ka ko bo DC ni MP amane a omo we mu a jomo ka bi man ya ene yete yi nka kwakora mi mfie edu sey ma yefo kaka say ka da kupa na do ba ko ba no motu nya egu nya menko amanfo ka ho bebre na we de menya we de me de fauso no adawroma mo na mo ka bi o mo kan kira ban man say agogo nso sabi bebre won cry omu niska omu nam saa enu abaso mbe eku eduma asase de be wo he ndi aban won tie Yesu na South Africa fo eni wan no odin sase nyina mo na ban won twa so no mi ebi na body enso be boa o man no se shade mo pe body enso ma shade esan so boa economy ndi we de wadawroma mo nam ka bi owu ko ye de suma ho ka kira ban ma se agogofo so ye mo bo ye ka Ghana ho ensa so mo nyi bi man no mo nya so di nyina ma South Africa broni a oni na o se kwai kwa fa so broni o kia o kwa no person de ka pe mo so yes demo a mon ka bi mai pa ne mo bo pa ye mo bo mo de mo kan bi aban betie aban betie we de yina yasuma ese o tia me anim asem ka ese na wasuma so me de anim ado nti land minister agric minister regional minister ene ye mpanimfo we de yesre mu ye ntumi nkyere mu de munye wo man mu ha nanso yesi e pade ofie ni enya bia ana nke kope na bonten ye ka be ba se mehese afi ye o me koju ni ade kwa bonu kodwa so a ade to ni ade na edin se de bi ekwu adwuma be koyi ntina e kodwumadie ye mpanifo apia se ye mra na ye mehese de ekwu adwuma ko ye se gidi wo ho se kodwa so e benya bibia ato ana yan komo twetwe ni ade na ba bia kwa kopie no se sabre de Ghana say dem se tworo konkro ne kan ne no na ebe so no o se yetiti ye krom so ya adane ananafo ya ahoho o ye aye fie se sa na tie de ampanifo mo amadaro ma yesremu se Ghana ni ti ni krom enye se okowia obesre ababe ye adwuma wi se de ma South Africa ni na nsi o mo se o mu tu before ni hwanhwanfo South Africa obetumi akoyi wo ho enya atwum na Ghana fo ana se papa ye mro so ana se ye nkura na nim Kristo yebesre kwadwuma edin yebesre sabe se nanse galamse ni ade yesi mabunu kokwadwuma ti de papa eti a o kan se wo ye pani wo ye soafo wo ye obi ado man yanim se wo tie a ebe de na babunu bi so hwabo se anaza de kura me kwa minya asase me kwa South Africa di ba betutu mod egu yebesre ye de Ghana sovereign nation ya na ye de ye ho nya atwum ne bosia bonti ntu nka no kura nkyira hoho ne bia hoho asem yo de na China fo wo ye faso na South Africa wo fo wo ye faso ya nton man mu mani ehu se Ghana fo ya se akonkwaso
Say yes, I dear Sremo. Who you queer for Papa to me, a chosen 63 June 22nd June 63 years. Oh, fear your song. In penny fears one of control or year, Duanabre, slave queens in name, and Branter and them to one year, Duania brain yet. That's the Beum say, dear. Nakaka. Swedia, a chopper near the Sredena Miss Rempany for say, you will queer for Kakra. Na COVID by yesi ka bia men kwan so de kita aduane de enko ye ne dia yibewu ti ye besere se de obi ade offer ba akuafo anya hoode omo ye adwuma no mo so omo hye mra no mo mamra ne nya adwuma ye ka no kura yibewu ya nka no kura so yibewu ye nka no kura Ghana fo na bibie ne webe ye aha ene ye twa ye ho ye ba ye beto adwuma di so aiko aiko Riasida Emma offer fertilizer Ghana fo agi atum na de ye ne se yankofa wo oman foforo so Ghana ha ya ye ne ya de enti eye kama sanso ene ba koko ho nsem so de a na woni greenfield for atwetwen ko sanso mo no be fertilizer be ma koko no mo woni agi sanse de obenya free so no obre enye kwa nyimako we ne boa na eguso atwetwen komo e wa iko dwumadi eso yento ensem no so eja mo wa iko ya jawo ibi aboko de na me adom ya na wahwe me camera yi mama me eja obo me nkomo kakra be me mini kemi sawe body full body dwuma wa ne be mfie seni body dwuma mine be mfie be edunum 15 years ti me misa se de o ka se nyame to ni nsu efu ma efenso munya bi nya ntwa yi wadwen mu no se yesi kire wadwen se bi a ye beye kwan fufuru bi a enkabire bi a na se bere kora nka bode ho odin de benya bi a waye body full be mfie dunum nka baka se o ma ne ntwa ni hwe ye nya den de nka mestre sen ka ban moa na nka ba bi sa gogo ase ne afram ne ho no afram ye nsu eso okay ka afram no nka ban timi ye irrigation ho no mo a ye fu no nchen bitimi awota ene tomatoes ne watermelon ne cabbage no ne ade nyina body no nyina nka aban boys akwansa nka bitimi aboan anka opabiri nyina nka enye bi atwa na wohwe a riba bia yese ope asema ka kire nyame a na ka kire mframa UTV ato awa ha aban bebo bata riba bi nso se omom ne omampani ye adwuma na emboa no mo anamsifo wa ha brahye bidwani wa ha sanso na mansin krachi wa ha monka bom ene monkomo twetwe tesen ya enu obanu na moka but moka emuayema yeka na MP ni DC omo ye de ombetimi bia aboa na ade bi ho no mu a MP ka na se aban no entie ya na akofa wa hawo abre yen yeku adwuma na ye okurum ha no ye hawo de mesusu MP ni DC ne de ka omo boa yen pa sentine se me se na me won kran eton pa boa na maba esembe dofu that se no ye wo hawo kra wa asasesem asase ye de bedofu kra no aye de aman ze asase am tesu ese me dofu no a eye mra na matu agu na masan aye no foforo nti e ma na mahu se hawo pese ba asase no mu ase me dua bode na abode na yare bi pese beba mu nti no mu abisa na mete yese aduro bi ye frɛ no offer ye beba offer no so ba yenhwe we kakra DC ni MP ono omote henti na yese mo kama o manase omoboa because bia nka bia yate o mrahye bedwam se agugu DC epia se bia afram no yenye irrigation bi nemwa yate se bia nka bia DC owo Asante Atim North bia ode ne adin bia kɔ local government ministries on so mpia nko na nka bia yenya saa ana se bibi se bia me na menteye mo hu se epia bi kɔ ana se South Africa fo na mo no mo kuma mo na na manage ho eno de epia na de ma hu se kɔ sentine se MP agogo ye MP no ma hu se parliament committee a o ma tie kra na nso na ye chairman a o mo hwen sa asesem ne so nti anya ne ntie se oguso a se one aban ne kan se nkansase no kra be san bi di nananom nsem ama ayese de kan ne tie no
na asase biara ewo kuro biara so ohia na hwe so ampi de ogu so e ka ho asem a emrofo abeje nsase due nue nyina ogu so koma ye ho na msa ban na ntie ne ye nti manya UTV fo de mesre mo se ka mo nso mo enam mo so ma ban te ese mi se mi firi nkran na magya mpaboaton ebeye bodifuo mi nuanom bia me no mba ye no ese ebinom kra hwe mu mi hu ba wi omwo sentine se ombeye bodifuo ma na ye fefefe se me die na malofo betu ombo de egu ye ama abosi omo kwaje ye kra no sese omo de kento omo dwane ye hu omo sese ya ye hoyi ese enkrofo bi de eco planet omo so asan ya beje nsase na achese de ben kuro te sabre wapon ne mankala no nyina omo san twabo de egu edua mpampuro na sabio abanse ye medo me mafiri nkran ba bedo bode ama eco planet ya betu egu so odua mpampuro sabio bode mfa so de beba no mpampuro bitimi de sabia ba ba hana men so ebia na honorable MP for Asante Achim North many sound but me de anima do obi ani se de msitie me tese bibi hekuafo pe na me ya don krane mesre so watu anamo no de bia na esua se de okaye no ebia na kuani ko na wagya bosia ni nti watu kwa tu bata no wagya na yire ne ma wa akire committee ben enhyehyɛ ben ne ayese se ye kuani bi saa ye behwe na watumi asi ne dadam minim ebia na kuafo no enim bebia na bibi saa ewo ho ye besre mo se bibi saa wo ho a mo mentwa kurom kakra na eya se obi kwa akɔgye besia ne ya nim besia nsi hu ewo ho okay osini nuanu bia no mo tom paboa won kran on de nyame aye na dom obaaye no ento no ba to bi mu mo masen adom kura ohun omo ye kan saa se de ye kan se de wo se bia nka ehu nipa kona o kana kosem a nke behyew yam eti won so ye twen se aduane ba besi e table so ti se ye mpanifo we mu a e no mo 20 we de besre local government ministry, lands and forestry ministry, any MPs, select committees among parliament. Papa so pa o ma so ye no de obi am pese obi adwuma be sei. Na wo se kua nipa e pese aduane be si e table so. Na se yi o mu se dia, ye besre. Sana muntu no emre mu kese kakra. Yentro so na megidi se empanifo tiombe. Ye hwe ba bia wo kan ye ne hwe em se me agogode ayeko ye mpaha se bode edubiri bia na yetu na asase na ye mre yakohia ofa babedan ye ni. Mo dwuma ye mu ne ade mo wo bode foforo bia mu dua na bode ya edue ya na edu 2 years pe na eni na dane. Debe na emane yesa anase bode na ho ode ne 2 years isan se de mo pe wo munti ana senete bode na yedua na na yitu ne ba ne asan e de edua na fifira efoforo nka bode no betime atwa so be 5 years ne mum se wodi akireke bebra na ebo nketoa asa obebo ye ho adwuma obebo ka nti se eduru bra na ho ode ne kofom a na watu agu na wasan yedua no foforo nti ni ntugu ne ni dua foforo no na unya sase na ho ode te se de kan na nkete no okay eno ne ma ye bisa na inipa bi kire se duro bi aba e organic e frɛ no offer nti ampa idi akire e bia na omoma ya kwankire se ye bobba mra no na ye bi dua bode na ye de offer no bi gu nsuo mu a ebi se ye pebare na ye de gu mu na ye bobba mra no ya sesa agu amra no mu ansa na ye dua bode no nti efifiri ahoden nti efifiri a ye nketoa kakra sa no na ye de bia bonus spray a ti wa se emane ye fe se de kan ne ye hu se bode no kan ahoden asase na ahoden kofom no se de offer no de ye te se de asase no wakohia asase foforo a ode eye ma asase no bode no ye kama te se de wakonya asase foforo a wo hwe me bode ye da ho ya te se de asase a menye so adwuma da nso me ye so bode ama ewu en masan aye ti offer no de eye dura eboa papa offer ya dance die se mudi o agafo mesre mo abode magi bia kwa akodi na agogode me mpa hai offer dance die ne se me de ho gimu bi na yeyi a na me de ho aba ba gimu bi me de me de se ye wo Ghana hai a wo de Ukraine Russia baba yeye no enya asem ketewa de bia na amanyofu ehu akinye na wanye ne yi oso Ukraine Russia na yeye we de ya ye diem mo me nsom ne yenye na yenye ne ye sese yehwe yakwa besi akimi na obewie nkomo atwetwe na nso yese baby otomfo bɔ ne kankan no na ɔha wo ho sabre wanya boafo a wonya ya nka betre wo nsem na nso asase sem akwakoye nsem bi ese ka bibi kire mpanimfo ɛwɔ yɛn asase sem ho ye nana ekoko sapone otumfo ne asoafo ehwe yɛn asase so ne ade a
adesrede be na mruto na nka bom be na mo ka mo ho abom e de ehu mpani fa so obi agina nsire so no waka ne de na okọ ne baabi ebi nso ese prayo ka bom a emu mo akuafo no kwan be na mo fa ka mo ho abom na empanifo atemo adesrede yo YouTube for one de ya fa mo so de se ya sembe kwachiri na me nam so esre ya na na akuako sapon ono de menim se otie en pa na wabo agukure bebre na bode ai ba ye kran so sisi wate plantain festival plantain festival awoye na bode ya invite me dawo ene na nanom otie nti o be fa kwanya so no mo invite nti esre na nanom se o mo fa kwan bia so na mrofo agi en sa ase nyina adue nua no o mo mani si hwa wo mo se mrofo no o mo beka se o mo ye investors a o mo be boade adwuma bɔ man mu na se boade na ye no enipa ye ho adwuma sabio ye nuanom sremfo ma na me free srem e ba ha be ye adwuma o ba ye mpotem ha e free agogo e ko sikumawu e ko fa kono ene ne mpotem nyina afo ba ha be ye adwuma nipa bebre ba ha be ye boade ho adwuma kai se ahoro ba ha ai export boade ko Burkina Togo enum nyina a je ze boade no ye ade abebo akuripa nti sre nananom ene abamu mpanimfo a ewo kure mu ese omu nyina nkom ho mommoa na ye nuanom a won kran a omu ni adwuma ye no asase na ho na omu nso enya ho anigye se omu beba be ye adwuma na me firi nkran ba ya be ye boade no aboa me bebre me nuanom bi firi nkran ba se bi obi entimi meka se o chen me nso me ha no obra me bon makoma nim bi tim sre nananom se omu nya asase ne nto ho maye na asase ne da ho maye ne nso nya kwan ye so adwuma kurum ha yewe udua boade a obenyeska udua bura obenyeska tomatoes obenyeska watermelon obenyeska nkuruma chese adwuma bebre wo ha sa agofo ma nyina so mo bakuremu abaye adwuma na ye nsase ya na nanom gyeto wo maye na da ho maye se ye adwuma agoni ba bia ntu kwan akora na ye ho nkyere agogo nso nyame ahyira ye se oba oti kuruma so ye adwuma hwe oba obetumi ahwe oba amana ba ye doctor ama wasan ye adwuma kurum ha ya obra won tu kwan nti yesre nanom se ye nsase ne de ommoa ye ne nkyiri man so nya so mfa so ne hu sa agoye na nanom akwa maye se be na nanom kon ye a won gye asase to ho ese gye forest na to ama nkyiri man no ya anya nto se mrofo mefa forest no mi sakatekta na menem na nanom kofum ya asase bi ho kra na da forest ya no ina nanom se abakosem kyere se ne ya asase ne so ti forest fo bagye na omugye bi efraye ese omugye ato ama nkyiri ma nze ne ya beduru se nkyiri ma do so na se ya gye asase ya adwuma ya se ya da forest no ya ban de nti ya de ma bronia bedue nu ya de a na me se nkoyi ede champion ni masem kaso wasuma na pia o amachire de ukrom na me we ese onyum ba akosie mu yenkai na fie ni fie wa kai se fie ni fie wa be fie ba be yeku adwuma na yedue nua ne ditwi ese wi a ye bedidi aduane ne wai ye hwe obi nka se adwuma no momunye edua ho hia aduane ho hia ye nchemienu ni nyina yie na de ya se obi afini memu ufie fumba ne de ka opeso de boy sense wabedua board epebie de epebie ato ama ma ano odin ere mu sia ne mum kaje bi yen kanya bi ne hwe ne nye ne yie sense Ghana eyoman Ghana madia enya hoho de ayeko dwumadi esu ni ofa fertilizer eno na amakuafo ani age wa agogo asabre de oba sere no wa ha mu sia dan tena ho na de enkope ofa sanso ena kuku nsam so de green fet kuku agya nan pa no madandan ani ma kuku na so do so nyuma ko we ne boae ma ye betwetwe nkomo e board sem we sanse hwe marketer board ni oba ya behu se green aba entine enida so ho nyame ya adoma da se ne de wo kwa adwuma bia ne de bebrem yakra mo Mama moya mama boni